Give ba Agona me enya hene eno ho nyina ka se bofra benwa niema kotoko hene oye masumdwie abana santimam ene eye oman ne nyina mu naboku amemfiti ase ebre no kopa anti yenwura mu kakra na afredia we dey yetwa ne tew said ye sebi santihene fedi asem no da meka eda soronko wo hwe na anu de ye ba ye wodi firi ase ebra Agona man hena no wo ho beko so opanin senchire ana hwe no abusua no to na jeje mu nti odi mu bewura mu na enu ko ya kodru Supreme Court ye bua ma panin senchire edru review no wamba osisebe Agona de ono ane yonko konfo na yeye nti ye fisem santiman so wono nti momfa mrafie wode ba afie wosisebe onua odi na chie be ma akwesi prempe no one opanyin senchire na ye adwuma nti onim ne pa nso wo se kire ne ka kire ne se be ma eni wo opanyin senchire gitu mu eba mu ase da kora be da achi ame ase na ni nyina mu nkamfo ayeye ohina hyemani monyam a wo se de me pe no opanyin afiri ye no se bi achi ame so what London de ono ne pe ne ya mfa ama no nti wasatam achiame ne santima court ni nyina mu chiame to ne nkra wa mfa anya asem me nya no na ankoye baabi fo onu ani nuaba asa akwakofa amwampon bo aboduro konfo ade a woni santihene yeye mfiri ha san akire eja na aferi a inimsa asem ne da ho nti ye twen eja konfo onu a sunsumu asem tefa baanie yewura onu so de betu ani mu di adesere ba ya wo se onko no monko ka onko kosi baabi a esie nti enche bia inimsi yewura betena ase asante man inimsi no asem be ba ntina afedi a medi besi wo yo medasi general efa Agona asem no ho na friends ebra Agona hene kwambo ache ekofa senchire eba Agona konya asem ho sebi sisi ye ma Agona hema hwere ne kwa ya bi ansana akonya ne ba bedru doctor bedi Dr. Beko side hono na kwanya amampon fa so ya na Agona kronu duru mu a nipa bebre esusu ba bi ewo na so bi antumi nka komisa atiame abo so na confirm nkrofo bebre suspicion enti asem no de so konkon ho a nimse nyame adoma asantima council shia ho asem beba but on say even though na omo afum atiame na so mo bae no atiame antiatem mo kwan e mo mutimi ka don pese mo ka nyina awie e bo bi ache na no ansa na atiame bem eno na kire how a yen system ne democratic kemem ka bi no efie ha na efiri enye politics na de bae me da se no je na veria Agona na veria unim ebra achiame tena Agona asem so eno na ma osantene kama nipa nyina ate se ose enam sede nokre kenti se wotena se na paneye kura to kegeti a etona sum ewa ha sa Agona asem we ho ede ma achiame eka asa asem no san se bae ne nkrofo pi obi e ka de ope obi e ka de no ope nanso yenhwe sede achiame esiye ya ema enne Agona eho adwoye bepem sa bere ya akowie sede enne asan aba besi etina fredu ye kan nyina ma ye hunu se saa nneema we nyina ya ade a na emu odin achiame mfie aduonu ensiani ode na santeman na botre ene nokore ampa ede aka masa bere aba bedru ne eti me mamonfo a 7 penifo na sa bere mo ho de omo kai de mekan o se enam me nokora me kanti se metena se wo hanum na pane tokegeti anaje kran kora no a metena masom wo ha eya Agona asem ya ho ene ma asasem wi epia da fredu ya nti menim se ye de ya ye keka kono ye bekwa akowie ho medase yo yema afefo mbrem ba ko mienu bi 059